Tawonsa bosome ne da etosu du ba kwen abato ekoso awa blekuma not orama wono moto aba esi ginaye apaw mahibedwani de ma ade hia wonom awa blekuma not no mu kirem so maye krado pa se ne ahoba mansem no emu be yire pa se benta awa blekuma not abato empesua so na nkrata eye pretendent Juliana Oben, head of public affairs eno ewo Accra Central Police eye dwumakunum ene wakasa ene wo kirem sem yanka nkyere Ghana fo nyina sem wono maye krado pa ne senti wa akoto aba ensure ekire din ahoba monsem emu ayire se benta wa wonim na de mra be hye wonsem ewa blekuma not abato mpesu aso ende no ade bedi upam o kirem a electoral commission aye krado say polling stations ahodo mako edunkro no ene abato no ahyaase a etodwanti wa wokoto aba mensure ekire kram blekuma not ene mpatem mobo akra wa wonim na ba kwa ya ho lakadasa ka kokwasa oba emranso sensem eho beye kana no waso beye hyepam da mu kirem sei yanka nkire obi ase ompie na nkoto na aba wo kwa no so de mraso se wonim na wa ndi mraso na okwaya ho sabia tutura sema ade on beye one no wanka se behu say yes mememba ewo kreyim wasande adesre e de ato ma nyina nim sei yanka nkire Ghana ade hye nyina sem sakoba se wo hu ni sei obi ye anemomponi bi wo hwe de oye etia mra Pamodi na fra posifo e woto free na ma we so e wo fra ye nte o kapre 18555 ana 192 me set team bio dia ma hu se blekuma not abato na ekoso no obi di sabensem hu na e betia mra fra homatrufo yi 18555 ana 192 e posifo beje o feso na pamodi ya kwachi ni pakro amanasum ayehye nene emia hodo a ye tenase na mpenifo ato aba wa blekuma not no me boso de amount ye wo polling station number na wo polling station code na wo polling station name enti first one nyameche no polling station number no ye 1 C polling station number no ye 1 na polling station code no ye C1 602 09 polling station code. And if in so police station name no God First International School da command 1 abato ekoso ewone sasa na kwasheman abato na ekoso police station number no 2 and a police station code C160411 police station name Pentecost Church Mount Zion's Assembly kwasheman abato no ekoso sasa na awish abato ni bi ekoso a police station number no 3 C1 polling station code ni C160606 abeto dwa ewo polling station name edi and that's where DVLA office awish Adamami 2 eho na ba no beto dwa sansora polling station 4 awish wadma polling station code C160607A ehyedu Jau Memorial School awish 1 abato no ekoso ukopie mu ewo Bintu no polling station code no anase polling station number 5 ena polling station code no C160709B polling station code sanso na polling station name no living Spring Day Nursery eno no bekwaso ewo kwashibu 1 me set mbio di amount Bintu Living Spring Day Nursery. Kwashi kwashiman kwashibu kwashibu 1 ewa na bato no ebekoso ewa kwashiman. Santana ko pie mu kwashibu ankasa nso a polling station number 6. Polling station code ni C160808C. Ebekoso polling station name. The Roris Pentecostal Church kwashibu na abato no ebekosom yenko pie mu ewo ye tumami no polling station number 7 code no C161004 ebeto dwa ewo polling station name Presby Church Odoko 4 sanso na tumami polling station code 8 omu code no C16106
Church of Pentecost not Odoko 2 ɛhɔ na aba no ɛbɛtɔ dwa saa nso na ɛyɛ polling station number 9 ɛbɛtɔ dwa Church of Pentecost not Odoko 4 saa nso na polling station number 10 aba no bɛtɔ dwa ɛwɔ Methodist Church Odoko 1 saa nso na polling station number 11 ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ St. John the Baptist Catholic Church ɛwɔ Odoko 1 saa nso na polling station number 12 ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ ɛyɛ Radiant Way Preparatory School ɛwɔ North Odoko 2 saa nso na polling station 3 ɛdema Tumami ɛne bɛtɔ dwa ɛwɔ Article School Complex ɛwɔ Odoko ɛhɔ nom na abatoɔ no ɛbɛtɔ dwa yɛnkɔ pie mu ɛwɔ ɔtanten no ɛbɛtɔ dwa ɔtanten no yɛmfa ɛyɛ polling station number 14 ɛbɛtɔ dwa wɔ South Odoko 4 and 5 ɛna afei nso ɛyɛ Odoko school no mu hɔnom ɛwɔ Odoko 3 ɛhɔ na abatoɔ no ɛbɛtɔ dwa saa nso na ɔtanten polling station number 5 ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ Pentecost Church Tweneboa number 2 ɛhɔ na abatoɔ no ɛbɛtɔ edwa saa nso na akwaebu no ɛbɛtɔ dwa ɛyɛ polling station number 16 ɛbɛtɔ dwa ɛwɔ Light of Gospel Miracle Chapel enter ɛyɛ Tweneboa mame sentimu biom fa maum akwaebu polling station code C161204 one more ɛyɛ polling station number no yɛ 16 ɛbɛtɔ dwa Light of Gospel Miracle Chapel Tweneboa number 2 ɛna abatoɔ no ɛbɛtɔ dwa saa nso na polling station number 70 ɛbɛtɔ dwa wɔ ɛyɛ MTTD Odoko Divisional Station Odoko 1 ɛhɔ nom na abatoɔ no ɛbɛtɔ dwa de twatoɔ ɛyɛ Sakaman no polling station number 18 ɛhɔ no bɛtɔ dwa o ɛyɛ Roman Catholic Church Busia Junction Odoko 1 ɛna polling station number 19 Sakaman Bethel Baptist Church Sakaman 1 ɛhɔ nom na abatoɔ no bɛtɔ dwa nti ɛnɛ mmɛmɛ ahodoɔ wei na abatoɔ no ɛbɛtɔ dwa ɛhɔ nom a yɛde mu nkyerɛmu ɛde aso mu sika yɛkɔ anim Yanto akase bone so ani eda so agina blekuma na tabato ne ho nsensem a na kyerese ye 19 polling station na eya omoto aba no ewo honom na yade ehya ase ende a isi ehwa anim sabato ni na atimi kwa wie ye ombetimi ache nipa a wedding kunim ewa blekuma not eya abato mpesua ne so na ye ne ekọ so ewa ye Methodist Church Odoko eya polling station no ana presiding officer on medi to dwa na ochemu se ebo obeye 7:58 am no na chese nipa beye 22 edi free eya 464 a omo register ye no na chese omaba beto omaba no edida na emom report omanya ne so chemu se ye centers ahodro ni nyina no eya de omo beto aba no bo omode atimi ba ntam ye pa eba ye ebeto omaba no na ye mrahye bedwafo omugina se ye nto omoso aba no eye erabna obi no na ejina ade amandi si amanyoko no sanso anana na eki owusu afri ye onu ujina man pipi amanyoko no munina etimi aba center hono mo hwe se bibia ebetimi akosuye Methodist Church Odoko 1. As you already know, there are 2 polling stations here, but we are using 1, the A. The code for the A polling station is C161012A. C161012A. We are expecting 464 voters. That's the number of people on the register, 464. And then we're given 475 ballot papers, difference of 9, provided there may be, in case there is false ballot, we can replace here. So that is so far. As I was granting the interview, 22 persons or voters have casted their votes so far. A presiding officer ono na ehwe eye abato enokoso e Methodist Church Odoko 1 eye polling station no na enu achi ana nkane fisheries eye minister eye Hawa Kumsin e boss bo say yade ND secretary for no ehunehuna MPP for ni ye papa esan so mo de eye macho men for na akwa ho no match so mo ha MPP secretary for no e wa Abrabrekuma not abato no ekoso. I mean, the other places are very busy. I don't know why here they want to intimidation. The people are ready to come and vote for a PSU. You are intimidating them. You are sharing money and still intimidating. What's your problem? We saw somebody
shout at you to leave the polling station. Is that why you're referring to as intimidation? The polling station belongs to him. To leave the force station. Why are they also here? So clearly they are trying to intimidate your camp. And we cannot be intimidated. We are not ready. We won't allow them to. Have you reported to the police? The police is there. We've reported to them. We told them. They have seen all that is going on. They think because they are in power. Yes, we are ready. We are in opposition. We are ready to face them. DLFM. Eni ya wuti ye hawa kumsiono na yankani fisheries minister sanso no yankani wutu senya east mrashebedwani na ne krakram na Greater Accra regional minister Linda Okru edi tuja na ochemu se so modwen se aba no mbetimi akwa akoto monko no monko nkoto bi esanse adenti ana ehyeso ekoso ewo Blekuma North ewo abro moto aba no edi yi mrashebedwani. And they have to come and vote. So if such people come, you have to give them TNT to go and vote. I don't think it's a vote buy. Are you there? So if you think it's a vote buy, you to go and buy the vote. It's as simple as that. Which one is integrity? If someone is loyal to the final, the person will vote for you. With or without money, the person should be able to vote for you. So I don't think he's going to, giving the person TNT. But this morning, I had to call a couple of people. I was at Mass TV the other day. I gave my numbers out. And people are in Kumasi, others, Takwa, and others were in Easton. So I told them when they come, they should call me so that I'll give them their TNT. And I don't think this is good bad. It doesn't. If someone loves you, the person loves you. Irrespective of what you give to the person. We are not giving points of correction. We are not giving money. I'm saying that we are supporting them with their TNT. When someone calls you, looking at where I am, I don't also have Momo on you. So if someone should call that she doesn't have a transport, for instance, I say, okay, put the Uber. When you come, let me pay the Uber. And I pay the Uber. Is it vote by? Yeah, if the person is MPP, I don't think the person will call me. Obviously, the person is an NDC. That is why she called me, so I have to support. Eni ya wuti ye Greater Accra Regional Minister Linda Okru na manibo yensem choni imano poku edusi dodo na friend DJ Active ana de besom ye. Yanto akase bon so yenkoso anyine mu awa Blekuma abato ene ato dwa yeto aba ede apawo mahebedwani ede ma wonom. Na Ghana Police Service make say wonom nsa etumi aka nimpa bi a wonom ahye ntade brown uniform ne na Blekuma Biaya abato ne ekoso awawush DVLA polling station honom wa Blekuma North abato MPS waso a wonom echiremu a sa de hye aye wonom ho sem wonom ye adwuma ewo national security ntoma ababeboa na abato na ho bambo etimi akonkanen na meka say no eyade ade ye kase bonhwema yaye no eda de pefe sem sa de hye omo hye say ye brown uniform si enya ade a wonom free headquarters ana sempo womu free babi biada emram ho kwan se wonom eya ho bamboku emma mamekese apovi omade aso mpanchi a womodo makọ odoko police station amekese nhwem mapa egusu a ekoso ne nipa su se wonom kowura hodom a wonom omadwen se wom kwa koboban no mpenifo kiremu a se na mutuo no emfa emrakwam evisa mekese apovi omade ayire eye chese ne security mu a aya tight pa nti wawu na betoto emrasem ase no waso be ye hyepa wone abaton emum na mra de ye kase bo ene municipal chief executive MCE Edema West, on Ukraine na yedin, Edema MMDCs, our Greater Accra region, John Desmond, in Sowa, to train command which him say in fact. In some Nucleum, a positive one second sending promises as I be on Yamboku nipa. Now so Nuclebian, no Chema Semicasino, or Mugu to Mano, Nemra, anyone etimi Eddie, or the same saying, added to dear Cassiabo enim. I think they have intel, like they have their team intelligence, and they are acting on it. Those that they pick, I cannot tell which divide they belong to. However, they are doing their work. We didn't interfere. We allowed them to carry on with their duties as is suspected. And at the end of the day, we expect the right thing to be done. Police, from what I heard one officer saying, is like they had intelligence that they are not police officers, and therefore they are picking them up for questioning. So as I said, we will always allow the police to do their work. We are very law-abiding, and NDC, we believe in the rule of law. So, of course, yes. Ani a woti ye no, eye MCE Edema West. Ne den ede onimnyamfo Desmond John ni Sowa ena wote ne kan na no achi na hobambo nsensem yakoso ya sentreni ba ko a odi dwuma ede ma YIB network GH1 TV eka ho bi ne den ade kwabna ajekum banahene
abato no kwaso pe enaja nsɛmtwerɛni ɔyɛ na adwuma pa nsɛmtwerɛni pɛpɛpɛ enti ebia hodo a abato no kwaso no ne polling station ana ɔma ɔmo yɛ mpanimfoɔ na ɔmo hwɛ abato no so atwetwe nkɔma ɛna postfo bi ka kyɛn sɛ krache na oje den ɛna ɔso oh senior me yɛ nsɛmtwerɛni my identity card ni enti gena hwɛ ɔso oh masa wo yɛ nsɛmtwerɛni enti deɛ firi akɔ no oh senior emra ma yɛ ho kwan sɛ nsɛmtwerɛfo yɛmfa yɛ nimfa nyi abato no akyi sɛbɛ yɛ bɛboa na yɛabɔ amaneɛ maganafoɔ nyina hu deɛ ɛkɔ so ablekuma abato num enti yɛsrɛ wada senior ma me kwan na mamade ɛma amaneɛ na ɔso oh hwɛ wo yɛ hwan masa enya adwuma oh aya asagro na posi ni afa me wafa nsɛmtwerɛni kwan akyi ɛna na paw papa no sum na ɔse oh bana hene adam ayo de senior ɔse hwɛ wodi agrama san pa wosum ɛna wa pa senior sum ameka sei no na ne so adi sɛ matches sɛ paw bana hene ni so apa ni jagwa brekuma not abato na sɛ nyamanum no kure ni in fact asɛm ne mu ɔyɛ pa ne yɛnkɔ tie ne atwagu yɛ mra sotoro no ɛkɔ so wa brekuma not abato no emu DLFM 106.9. Enti eni ahodo awuti ye ayɛ nsɛmtwerɛni ɔno ɔyɛ adwuma edema EIB network GH1 TV ɛna police officer etumi apa no sum saa no sɛ onim de enti a ɔno yɛ nsɛmtwerɛni na ɔkava election nti wapa no sum pam na bana hene me wafa asenso kyerɛ nsɛmu ɛde to de yɛ kase bo anim de enti ɛnam so a make so post ni apa no sum saa no. For me, I don't know the name, but he just came to approach me that to leave the premises. Meanwhile, there was other media guys in the premises, but he didn't ask anybody to do that. But he just approached me to leave the premises. He said, no, I can't go. What if I go and something happened? How do I report? So he just slapped me. He was pushing me. He said, no, I can't go. And he slapped me in the face for no reason. I have not done anything wrong to anybody. And for me, I think that the man has taken an interest. In fact, the officer, look, you need to allow laymen to do this. Laymen must do this, but not an officer. Who knows the law? What is the freedom? In fact, I almost say first freedom. Self freedom, where is it? So for me, I've taken note that Monday morning, I'm going to see the commander, official complaint to the commander at Accra. The Accra Major has also come to talk to me about the issues. So they have asked me to go and make a report at the police station for the next level. Thank you. Yes, I could pay. Enti eni awuti nsɛmtwerɛ no ɔyɛ adwuma edema EIB network GH1 TV kwabena agyakum bana hene ɛno posini abɔ mmɔden akɔ n'akyi ɛpoma twadeɛ ɛde asotoro afa ntomam fa ne kwan akyi apa me wɔfa sum menani so apa ne Manchester na akakwa ara hosem yi pa wie yɛde mo nkyerɛ mu ɛso mo na yɛnkɔ ablekuma not bia ya abato ne kɔso na yɛne nsɛmtwerɛni Opoku Emmanuel Adusi enko ni nkɔmɔ ne bisa ne sɛ abato ba bi ogyina no asoto ne bi aka no ɛhɔ yɛ don twamfo ni emfa nkyerɛ yɛn senior hello yeah good afternoon bibia bɔkɔ de Adam ahwe any experience nti Nyankopɔn de ahyɛ yɛda nyame ase bibia gyina no asoto ne bi ɛfa hɔ no ma na sɛnea ɔkae ne de asoto ne de ɛkɔ so vet agya hwɛ ɔho yi a wonyi asoto ne bi nti eguso a yɛwɔ ha no ma yɛhwɛ sɛ bibia betimi akɔ nkan election deɛ wotimi yɛ election abra ebi asotoro ntimi nkɔ so soro de bi kɔ so enso ahwe yɛ nti yɛ ho ɔden wɔ ha all right yima me emisa o anɔpɛi wa proba hodo a wakɔ no polling stations ahodo a wakɔ ɛne sɛ de abato no sunsuanso kɔ nipa dodo sɛn ɛna bia ahodo a wakɔ no mato aba no twa ho mfoni kakra na fa kyerɛ yɛn sɛnea ɔkae ne saa pɛpɛpɛ na yɛtɛ ne Agyei ɛne na agya anya abedu na sɛnea yɛn na yɛnim sɛ abrekuma north ɛyɛ abato no ho nsɛnsɛm bebre na ɛkɔ so ma ɛne ana east atumi abɔ mmɔden sɛ rerun no ntimi ɛnkɔ so nti anɔpa no bɛyɛ sɛ no nsiampa mu ana gyansɛmtwerɛfoɔ yɛtiti mu sɛ ba bɛfɛ sɛnea abato no betimi akɔ ɛwɔ abrekuma north ana ɛka abrekuma north a ɛso pa hyɛ ase firi awohyi ɛkɔfa kwahyeman ne ɔdɔkɔ ne ne mpatamu a meka sɛ hanom ɛso pa na sisi a baabi a megyina pɔtee ɛyɛ awohyi DVLA saa nso ana ɛyɛ awohyi hanom na
Babi so the Asiedu Jedu ɛhɔ nso yɛgyina mu hɔ no sisi na sisi me no kasa na onumunyafo Malik Basintele abedu ha no ma sɛ ɛdɔm no nyinaa apu a ɔmokɔdi n'akyi wɔ ha no ma ɛnyɛ asɛmkuma ɛwɔ ha na yɛbɛpie mu ɛwɔ awohyi DVLA na ɔsɛ nipa ɔmo to aba wɔ ha no ɛyɛ 661 ɔsɛ ɔmo to aba ɛwɔ ha asa tam a abɔ 12 ya me no ɛkasa yi emu bɛyɛ sɛ 200 ana sisi a no returning officer ɛka kyerɛ sɛ ɔmatimi ato aba wɔ ha no ma ɛka sɛ attendance no eguso a ɛkɔ so nkakra ɛwɔ ha no saa so na akɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ Asiedu Jedu electoral area no so wɔ awohyi ha no ma ɛno so nipa 480 ana atwerɛ mu din a ɔsɛ ɔmo to aba as at 11 o'clock yɛkɔdu hɔ no na emu 152 ana atimi ato aba ɛwɔ ha no ma ɛnyɛ asɛmkuma eguso a yɛbɔ aprɔ no ɛkɔ mpatamu ahodoɔ no na sɛ ne ɔka sɛ basabasaeɛ no basabasaeɛ de ɛba kakra bi na asan atekɔ sɛnea wonim na ɛyɛ Asiedu Jeduwa no na mente me ho ase bi ɛbaeɛ ma ɛyɛ policefoɔ FPU foɔ no ɛbaeɛ a ɔmotumi bɛhwɛeɛ ɛma biribiara ɛtumi ɛkɔ nkan wɔ hɔ no ma kyɛ sɛ amfa atorɛnkyɛm bia amfa amasa mɛka sɛ bambɔsɛm no emu ɔden paa ɛwɔ ha no ma biribiara ɛkɔ so kamakama ɛwɔ na sɛnea mekaeɛ no ɔnabo Johnson Asiedu Nkapia ɛnso aba abɛdu ha no ma wabɛtwa mu wɔ ha no ma kyɛ sɛ biribiara atumi akɔ nkan na mpanyimfoɔ ahodoɔ bebree no ɛyɛ NDC foɔ no na ɛdɔɔso paa ɛwɔ grounds a mɛka sɛ ɔmode ɔmani ɛdi akyerɛ MPP foɔ no akɔyɛ maako ɛwɔ ha na baako abɔ afam sɛ nyinaa yɛnim sɛ ɔmo boycott sɛ nka election no ɔmo ɛnkɔ no nti ama ahoɔden a ɔmode bɛdi akyire no ɛwɔ fam kakra ɛwɔ grounds so ha no ma kyɛ sɛ ne nyinaa no yɛhwɛ sɛ nonum no bɛbɔ na ɔmbɛhyɛ aseɛ sɛ ɔmo bobɔ na yɛahwɛ sɛ yɛ maame ɛyɛ akua firi anaasɛ ewurab na ɔben na ebetumi afa aba na na kyɛ sɛ bibia etimi akɔ nkan wa na yɛhwɛ sɛ mehwɛ sɛ menya baako nipa baako mmienu bi na nka me ne ɔmo edi nkɔmmɔ ɛwɔ ha no mo mahu ɛyɛ Gan West ɛyɛ MC ɛwɔ ha no mo mu na 106.9 mehwɛ sɛ metimi no ɛdi nkɔmmɔ kakra ɛm sɛ ɔyɛ interaction kakra nti yɛhwɛ yɛbenya ɔmo ba bɛto aba ne bi na yɛne ɔmo ɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ ha ne agu sɛ ɔmo sɛ so far so good ɔmo ba ebedu yɛ no sɛn ana ɔmo hu nea ɛkɔ ɛwɔ ha no mo ɔmo hu nea ɛkɔ ɛwɔ ha no mo nti maame bi wɔ ha maame sɛ metimi ne no ɛdi nkɔmmɔ kakra na bibia ɛtimi akɔ nka mɔmi aha yɛ DL 106.9 FM so bakyɛ wato aba okay mɔmi bakyɛ ofiri na ba DL 106. Kwalikro na ọba ha no ede nti na ofiri Kwalikro tem ton aba abrikuma na ọpa so ba for two arabna no win power no na obedu asisi an say na hu election e ko da ho boko ya win inshallah bibia be ko se ne ye NDC ko ne pe mba me ba ko so ha no otemenka Ima metonka pa yenko ya ni metonka okay nti ma me ba ko so e wa ha ma me no eni enkombo aha ye DL 106.9 FM mommy pa che frost FM Maria Mohammed okay mommy ufiri na ba ma ye ganje nje Kwalikro te okay but ufiri Kwalikro ta bedu abrikuma no fa no bedu ye no say na grounds here o fe the election fa o hu ni say oh no fia no ya le smooth fia fe fine be ko be bia na agba kokura be like na kan no wa fe no fe ba gbe na okay in the same year me ka say onimonyanfo MC honorable John Sowa ewa ha no pese me ni no edi enkomo kakra na ye hwe so betimi atu na numtu kakra edi amaya because anopani nyina na owa ha no mo all right kwaso ase won sabeka na ye MC ni nkomo kakra na ye nto aso na sesia no ansa na won sabeka na hobambo nsem no ekwasen wa bato no ase honom ahobambo nsem ne de meka se aha no de ba bia me won de basa ebia ensie ewa ha no ma meka se ha de bibia edadin a bibia konkan wo awoshi DVL ene awoshi Asiedu Jedu ha no de bibia edadin ewo no ene yenya ne nte se enipa bia kwa hwehwehwe brown entade bia o mo kyerem se o mo ya hobambofo nti posifo ache wonom sansensem no so enukura bi wo mu oh ahanum de mbedu ye no de so far so good me nyahu bibia okay etesa wo ba bia me mabo apro no e dia fa ne de me nyahu bibia etesa e wa ha no okay
Na MC wonsaka no wonsanka na yanko ya nim na Honorable chira say oye meeting kakra. Why you busy kakra? Okay. You better no voice na e dey go power so you no say aka se bon na. Aja ye dey asom ye tiefo nti obepie mu e wa hanom dey bibia e da din e wa hanom aye gu so aye bo apro bibia to form so a yemfa enkame DL 106.9 ye tiefo. All right, Emmanuel Opoku Edusi dodo asa man say DJ active. Senior ya da se pa na amade boko so de che ne be san ba wonchen abeje de beto fom bia. Menso mendamas. Yamani Boni Emmanuel Opoku Edusi dodo asa na man say DJ active. Ena wote ne nka awa blekuma not about one yekoso no de yekoso bia humfoni ene watwa ede ache kofifa video na officer na pai me wafase ne sumuni ma me wate na mimisa Sikapa se mi na yento akase bo no so me wafase ne said the officer na atwa nani so no in fact me ya pa sika de wafase na kwaye insem training ena police officer apa no sum ozi wa kirem se nani ba kwa said the etu no nani su nani nyina ye ko adentra one say when in down ho snow bi boss ana eyeya ana akoya to say obi abo wuntimi mbo ni bi adenti na nsem trofo mo yeye sa. That's not fine. I mean, that's not fine. Obey report. And yes, be a oye basabasa bi wo honom. Enu nti no be pamo na so betimi abono. Ogina ho oye report. Keke no wet o pamo na abona sum aden. In fact, I am a yapa. Some of us na yapa no sum sa no. Me am media ni mu na so officer kro no yakwa koyi na ho magu fo. Am so onye serious obey. Onye serious so obey police officer. Why are you then intimidating us? In some training. Akromfo egu Ghana ha ewi amanfo etututuo eno ye kokum bi wakaswa sen na mache won ansem twe na odi ni dwuma no obbo ne homoden se be ma Ghana fo hu de ekoso ya pa no sum ana se na ehye ni ntia sika yentu aso na ahwa sire mbuafu na ahwa meye nade yenko yanim Yentu akase ebone so ne da so agina blekuma not abato ne ho sensema na yisi abekasa echemu se eyade nipa bebre na kasa mo ya amanyosem nti no mpeso mo nto aba no esan ewo 19 police station ewa blekuma not eya abato mpeso ya ne so echemu bebre na nim se yade mpeso mo nto aba no na se ne ebe ya endi samanyoko no ebetimi edi nkunim ama eye MPP amanyoko no kra bekasa echemu se ye dwumadie ni ginasi ye yisi no enya ade a efa kwa mu krante ya de omokrampo na bato no munjina ema ye nsanto abani bio ema ye na na akwa free ye ede nsam ede court ne ade ni na ankwanko si hwe sesende wo sa gina ama ya to ne so abasam na hyebedwani ewe ya blekuma not no mu chemu se eyade a yisifo ebomode adi dwuma we no mo ne nsamtwofo etwetwe nkomo ana deputy chairman ede ma isi eye Dr. Bosman Asare edi tudwa na oche mu se yade omo hwese bibia betimi akoso ye akontabuo ene niema mu ni na betimi ada ho edi ama bibiara ewa blekuma not. It should be noted that the decision to accept the scanned pay sheets from the parties was unanimously agreed upon by the commission and the political parties, that is the NDC and the MPP. This decision was reached because of both parties admitting that they no longer had carbon copies of the results in their custody. On the 6th of January 2025, 13 polling station results were added to the collation. All the 13 polling station results, scanned copies, were received from the MPP. It is important to note that the 13 scanned copies were confirmed by the respective presiding officers of those polling stations. All the 13 presiding officers were brought in to verify their signatures and results on the scanned copies. This brought the number of polling stations collated to 274. The presiding officers were made to confirm the scanned copies of the pink sheets due to complaints by the agents of the NDC. Once again, on the 8th of January 2025, 4 polling station results were added to the collation. All the 4 polling station results, scanned copies, were received from the MPP. Again, the commission brought in their respective presiding officers of those polling stations. They confirmed the results reflected that of the pink sheets. The presiding officers signed their respective pink sheets to confirm 106. On all of these days, both the NDC and MPP agents were present DLFM, and witnessed the confirmation of the scanned pink sheets by the presiding officers. They also reviewed the scanned pink sheets. This brought the number of collated polling stations to 278. Thus, 3 polling station results became outstanding. Eni ya uti ye Dr. Bosman Asare on a deputy chairman at the Maisi or in charge of corporate services. Na yemfiri abrekuma not abato no me na yemfi ani fankyere mum ego kwabenya enne potem na endrada
ɛna beto dwa sɛm owura bi a ɔyɛ immigration officer na wasan ɛyɛ kitani ɛma Kumasi Asante Kotoko boboku no na den ɛde Steven Ken Amoa wadu finhyia no aduasa ngwɔtwe 38 years na ekra beto dwa kyerɛ mu sɛm enipa bi etimi agye ne nkwa ɛde afiri ne nsɛm a akwaakɔyɛ arɔsɛm yi pam na nka ne kyerɛ mu a kita wonsa busuma yɛ gomei ne da na ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna Amoa efiri fie ɛka kyɛ na danfofo sɛ na danfo bi a ɔde ne ka bɛyɛ 2 billion ɔwɔ Ashoman Estate wafrɛ ne phone so sɛ ɔmra na ɔmɛgye ne sika na mra Amoa efiri fie kɔɔyɛ no abusuafo antene nka bio wɔn bɔ dawuro ɛde kwadan ɛposifoɔ ɛbɔ ho dawuro yɛ bɛn na numachi ɛnkra bɛtɔ dwa a posifoɔ ɛde ma abusuafoɔ ne sɛ wɔn mo ate sɛ nipa bi awu ɛwɔ Abom Johnson ɛno no wɔkɔ abenya mensinim ɛwɔ nkrabopore mantam nti abusuafoɔ nkɔhwɛ sɛ yɔm de hye na na ampane ampa ne nuane ampa abusuafoɔ koduru hɔ no ma wɔn kyerem sɛ yɛ nokorɛ wɔn de hye ɛna nipa bi ɛkɔni na no ɛna abusuafoɔ kɔyɛ posifoɔ ɛkɔbɔ posifoɔ amane sɛ ɛmra wɔn mu nuane apie ɛkɔ ɛyɛ Ashoman Estate no ɔka kyerɛ wɔn mo sɛ na damfo a ne din de Bright ayɛ ɔno wɔde ne ka enti wafra ne sɛ ɔmɛmɛgye ne sika enti sɛ wɔama fie bio di a na saa asɛm wɔ die Steven ne wuo no saa Bright ayɛ onim ho benti ɛndrada posifoɔ mɔde wɔn na yɛ ntɛntɛ ekoso Bright ayɛ mu ɛtwene dɛsɛ ameka sɛ krachi ogyamra no a oyi nsɛm ano ne no na de yɛ kase bɔ yɛ ne openipa a ɔyɛ jesanie Steven Ken Amoa ne nua ne wafa ase ne den de ɔsɛe mensa Lucky Dan twetwen komo no den sɛm sei etu de yɛ kase bɔ anim. So on the 3rd of July, I was with my uncle around 8 p.m. and he had a call from someone. The name was Steve Highest Bright. So after the call, he get up and dress up and he told me that, oh, he's going to collect something from his friend. Ashoman Estate, Jinyame Barracks. No, he never returned home. But the next day, I got a call from his wife telling me that he had a message from his husband that he has returned home safely and he will talk to him the next day. But I never heard anything from my uncle that very day. So we went on and made a complaint that my uncle has been missing. And we had someone to suspect, that was the bride. So on Sunday, I don't know the date, but we had the brides on Sunday in police custody, and on Tuesday we went to court, but the court denied bride bill. But Wednesday, we heard that they have found a dead body somewhere, so we should go and see if it's my uncle. And when we went there, it was confirmed that it's my uncle. His wife is at Kumasi right now. According to the wife, he had a text message from his husband that I'm home. The person has given me amount of this and I'm home, so I'll talk to you the next day. That was the message that got to his wife. So right now, the court has adjourned the case to 23rd of July, 2025. So we will be at Kwabena Circuit Court on 23rd of July, 2025 to plead with the court to prevail justice for my late uncle, Steven Kenamwa. My uncle is a very friendly guy and is a very jovial guy. Like, he doesn't have any issue or any problem with anyone. That's not the type of my uncle. Like, he's very friendly. Even if you see him for the first day, you fell in love with him because he's very jovial. He likes people a lot and he doesn't have any issue with anybody. We went to the scene of where the thing took place. Right after the scene, we went to the police mortuary. It was an inspector who called us to come and confirm if it's our late uncle. So we gave the inspector's number to the CID. So the CID communicated with the inspector and we and the inspector went to the location, the scene where the thing happened. So right after that, we went to the police mortuary for us to identify if it's our uncle or not. But when we got there and the body that they shown to us, it was my uncle. Na na kwa kura mu na die ka se bo ebise osai mensense senior. Sesi de asei eden na moye se abusua. Na mo de afa onhyehyɛ be na mo de agua akwan mu. Na mo beboa na atetene eye adwuma de mo wo fa ne den e de Steven Ken Amoa. The arrangements, we have left everything to the Ghana police to handle the situation for us because the case is at court. So we, the family members, can't take any actions unless the police help us. So we are pleading the Ghana police to help us prevail justice for my late uncle. The reason why we are suspecting the person, that the person was the one who called my uncle to come and meet him to collect
the money. I don't know the amount of the money. But after everything, the person claimed that he met my uncle and gave him the money. Right after that, he haven't heard from my uncle again. So he was the last person who met my uncle. That is why we are suspecting the person. He said he's not going to talk until his lawyers are here. So the lawyers were the one who gave the testimony. So, but I don't know much about it. So everything is at the court. So on 23rd, we are going to meet at the Kwabena Circuit Court. Right now, for me, I can't speak with his wife because I don't want to break the news to the wife that this is what has happened. But she knows, but I don't want to speak to her direct because I'm the one being here with his husband and everything. Any awuti ye Steven Ken Amwa make us when baby kwe na wafasia ne den ede osei mensa Lucky Dan ena wote ne nkan we yenyina we so na yanken kam adwen kire ni be ne yemfa so we free piaga pe no kire mi se Ghana piaga we on in fact amanyosem de ba ye nkan yon nsem pi ne yaka aya fa ho adwen kire bra Kofi Parliament no kire mi se Ghana ye hia so medwe ntia be sra da nipa bonfo a omo pese Ghana benya Nyankopon entua wo ne moka ohwe live edi free aguna bobi kuma apa me da se set antoba no kire mi so ohwe live edi free eye maram no kire mi se AK breastfeed no kire mi se how commission need more ade omo kwa bonu se de waye den asempa Richard I heard what him say good afternoon to you Nhyiraba Kwadwo Sammy B ne Adwoa Agyei Sikapa ka se boni mo da pasa no manama na nam DJ Ghana man free so great station DLFM next oda ya se na adwumade ye bona ka se boni mo da pasa no manam ampa Sikapa nsa yewia ne sa nti ye kɔ na ye kwe no Kofi as usual kilantria wa winim enti boa me DJ Afiba ode aba yanka ho asɛm a yebenya asɛm fia enti mesra na yanka ho asɛm DJ Afiba kyeremu a na wafa ase baako ne din ede Rini Asare na Rini Asare no de waka kyerɛ nyina ne sɛ masa nyini pa na kopon hyira ene na hoden eni wachi na omfa wo mfiri adomu enko adomu nti Rini Asare na ye birthday nti DJ Afiba se yanka kyerɛ so po asɛm yi pa the international DJ oya adwuma ewo DLFM 106 na se yanka kyerɛ so to yankopɔ wo hyira wo na omfa wo mfiri adomu enko adomu happy birthday goes to you Rini Asare Nyankopon onhyira opai fri DJ Afiba nkyɛn ona ɔsɛ yɛmfa woda wei yɛmfa ema wɔm Kofi yansan kɔ Deaconess Roberta Sumaira Dankwa na Deaconess Roberta Sumaira Dankwa ekɔ asɔre ɛwɔ PIWC ekropon akuapem the Church of Pentecost no enti yɛmaame berima Kweku Sechi Dodoa bonem na ne se dache ena o se yanka ncho se na ye wawoda enti opewa se mpam twedi ampa Nyankopon ko nhyira so a onhyira wo ne nhyira no enye mmɔho o masika na de pa bi wasase we suo no ebi ma wo nsira bam na watamfo nyina nso omutirase fi se Nyankopon nhyira de di wache so happy birthday ekɔ ma wo Deaconess Roberta Sumaira Dankwa wokɔ asɔre wa the Church of Pentecost PIWC ekropon akuapem berima Kweku Sechi dodo abɔ no ma ne sɛ dache ena ɔsɛ yɛmfa woda kɛsie we senior yɛmfa ema wom na Kofi yɛmfa we nso amfa nsɔre so na we ekɔ de ma me wafa sɛ ne din ede Kwame Ado dodo abɔ no ma ne sɛ Kwame Ado ne fi ntan de kwama TK enti TK ene birthday TK Nyankopon hyiraw na onye okɛsie pa in fact a very nice gentleman in fact wo ho fɛ pa enti TK Nyankopon hyiraw pa na onye okɛsie onfemfra atomo enko atomo adepa eni nhyira emu so onsra bamti ne happy birthday eko ediamount TK we efri abebroni a owo takwabom so na osiemfa woda kase we enko enfamount TK ene Nyankopon hyiraw na onye okese pa kase bone ye de asi emusemufo no eye maze mebeda ntwene se mo ede ema yen Kofite de ekopie mu ewo Facebook no eso DJ Zikibi echinchima firi ni fruma ede som ya wiai akenkafo ebesom ewia kase bomu no dia megeso eye Nhyiraba Kwadwo Sammy B ma hoteden ene ehunso mpone mene Adwoa Agyei Sikapa ana hoteden ene dum so levi ya kwano na kwa miafum ene me wafa ase ba sexy journalist eba besom sompa edi dila odwumadie no ato aso ntisika ya so radio no wana ato na nso anya den anya odi abi wodo nsa kan wabu mna so ye be ya den ye be chiwa kwa akotum na tina hwe ade wa ye den wapi ho sakwa miafum ene sexy mrane na yenko me start free Kwame Kwame Fum akire mu hine efifi mu hine
Enkecha hene. We dey Kwame Asante. Michael Jackson. Papa no. And a sex in sway. Oye njeje ho hima. Na nene wa ye nkeche so hima. No so Michael Jackson ye de be man kakra we ye no wofase. DJs gibi a wofase na wo a Christian village no. Oni apakan mo wofase no. Dole ya Agyei Agyei or say having no friends is better than having fake friends. Adamko Adamfu biye kubla. Hey, ada unu obi anya asem ana senior. There are some grannies on here. Immigration officer na. Ni wo na. Oh okay. Ndi aye one state minim se bi oni zigi na anya asem. Se zigi producer no. Osan de aba say wicked pa. Ani akwa no wo na wicked pa. Na DJ Omalo no minim se offer blue cross and so ba dia. Be pa opam ye fia. Edika se bone ye de asi. Ye ba mo nyina mo ani tia. Ade hye. Midimafo. Pokwase Nhyiraba Accra.